Kote mu nyinara ye no Asian Exodus adusia no akwantua Israel for etu free Misraim e de call bosha asase Kena eso no husua hunu na afi ye Asia ye no waye adusia no mako enum enne de no eyesron kokora ye no ba behwe adusia to so ensia na tifi asem no se ofa epokoko no mu ye twa hu abasisia. Ama me mo se nyame tumi and liberate me a nyame ni nimdie mu no wo mo nya saa ne ma no kransa no mo fi Misraim hapo ya bibia odi momo now they go to a point o man start a morning mfoni be ni ehunu wa ha e che se nyakopon yes na twetwe ana se na da no onye obi akoma all your beast nti wo mo emwa nyina so be ye onyankopon dia net abusiafo ye ben san amamwakwa ababio na afa ye de nchiaso nkonso free ye ngaji nkwapa Yesu Kristo nso e de mamu nyinara bompa ye nso estre onyankopon se de biara da na nsem se mondaje na muni ye sadusien onyankopon nso betumu nkwandam na afa makoma so ade biara nso onyankopon aye e de amamukoswara na fa ochosem na de biara da ye no nye sa adusien sanse chosem mu mpensem adusia onyankopon ho asem ene midi onipa akọ enkwagye mu se na midi kankan ye no ye hwe Exodus engoma no ye beduru adusun etoso ensia wo se wo fa epokoko enimu maboafo na ye krado meba be yi o machire mu baransa na no ma ye nkuti enyum mrasisia.
yɛda nnwomtofoɔ yi ase anwuma a wɔde amayen ɛne na mede mani bɛhwɛ fidie mu ha sei na mayi wɔn a wɔn ba bɛboa yɛn bɛboa na de addition pensempense mu de amamo ansa no mamemfa aseda nso mu ɔden fa matre ebian Ghana TV ɛna Hope TV Ghana saa dwuma ko mienu yi ɛfa yɛn dwumadie yi de hwete ɛkɔ wiase afa na nyinara sabe manfo bie TV channels wɔn de yɛ nneɛma ɛmfa nkwagye mbro onipa dasani no wɔn de wɔn yɛ ne sɛ yɛbɔ asɛmpa no ho de wuro sɛ ya wɔn nso fɛfa na wɔn de atre akɔ wiase afa na nyinara na ɛnam saa yɛn nso nti ankrankra ne sɛ wɔn asene na dwuma mu di omutimi di enti sɛ wo hwɛ wo tie na won wo kakra bi a wo de bɛboa sɛ adwuma ko yi a wo nse won number egu yɛmfoni na ne srɛfa na frɛ obɛgye so kakra bi ano fa boa sɛ adwuma ko yi na onyankopɔn so ebɛhyira wo bebree ma memfa mani mfa nhwɛ fidua mu ase na afei ma boafo yi min yi omo nkyerɛ me de mo sonfo Bismarck Mensa enya ye wo adom mesa wo Elder Kingsford dua boa ma ka me ho wa ase Elder Kingsford e mo akwaba me da se say na so watimi aba na afei me komani ma Foster Chum nso na echoro we Foster Chum ye mo akwaba ye nia da se say na so what say atimi aba na afei me ko echoro no ho akwa eda akoko kire na echoro eda kire ye mo akwaba ye nia me da se pa se de birada ye tonsa efrewa oba fidie mu hase hwe ba bia wote a de bia wonya man eba hase ya na se wagye tum sɛ one onyankopɔn bɛyɛ onyankopɔn adwuma onyankopɔn enhyira mu nyina ene mo abusiafo ɛne na babia wo biara no ahombrase mu mema wakatowani na afei Foster abompaye ɛde amaye ye mompaye adom hene ene so aboa yɛn ohue mɔbɔ etie sofrɛ ona mankwa mahuden ona manimdeɛ emanyansa ona mahunumu boya wasem mu ne tie nsefrɛ ɛwɔ Yesu din mu amen amen good esa mama akwaba bi in fact last week last week edition na it was beautiful ya hu sɛ faro aso ayɛ dia ma afedie adum pompon so bia afedie ono akasa hu sɛ ɔkon no nya ne kon afedie sɛ afedie monkɔ adan abakan kopem sɛ mwa nyina ewu ye faro ne ba na nko bedi ne ho a obedi ade ne ba kan ya na nko bedi ade ono nso no afete no afedi na Egypt ayie asi obia efie na faro asodin enti afedi wa ma Israel no kwan se omonko na adusua ye ba besua ye se wudi nyankopon achi a in fact this is the kind of experience you want experience bi a Israel no enya ya menye sure se ebe free omumu eda sanse yadru mpomponso bi a onyankopon ohwe Old Testament mu a womo mu di nyankopon achi ye ka se glorious yes madi nyame achi ama me ma hu se nyame tumi a liberate me a this is one of the experiences ye ba behwe mbo mu akokodi nkwaso mu emfie bebre na afi onyankopon agye omo afri nkwaso mpokire nyina ase na afi mu asete their foot on their way to promised land anije ene osebo a ewumu na afi yebehwe saa ne kosi ya na say there was a twist to it na yehu adusua betimi asua from ose through the Red Sea and as offer epokoko mu eno ne na otwi mu adusua ye ba besua yenfa trust na afi yemie enko Exodus chapter 14 verse 13 and 14 eno ne yenka abosama ide hwe adusua mu Exodus chapter 14 13 and 14 enti radiasem na Mose ka kire o no se Mosro munyina pintin na monhwe Awurade nkwagye a ode be kire mo ene na mezwinfo a mohun won nei mohun won de biara de bio Awurade be kwa mamo na mo de monye ko amen amen great this is one of the beautiful verses ewo trust mo se o how be ediwachi wadrum pampanso obi na okọ anim enko okọ wachi enko mfa abrabo no wo nim se apem na wanya sankuranche se mu ise da bi sa o how is a challenge we a uhune and that will be the last of it sa challenge we bion minim se na wakoma ebeyo yebehwe ne eba ya sa nka bosem yi ebaye but like Israel for no se ne na omko Egypt
na omwako slavery na fi omunni ogifu bia na mpofiri mu onyankopɔ fa anwakwan so beje omno sa na nden so ye bone ayeye nkwa Yesu Kristo aba beje yebe masa nkwaje we atran mu ana yebe hwe adusuan mu na fi yehu adusuan wodo ebetimi asuan from ne edi kan no say go and worship the Lord monko na monkosom monyankopon yenhwe Exodus chapter 12 verse 31 to 36 no yenhwe se ne we ebaye Exodus chapter 12 31 to 36 no enti erade asem na Pharaoh frɛ Mose ne Aaron anajo no ka se mo sorry free memamu sa mo ne Israelfo no na mo nkosom Awurade senya mo kan ye no mo nwua ne mo onantwie nso mo mfa won senya mo kan ye no na mo nko na mo nhira me nso na Misrimfo piepia oma no se wonye ntem infri asase ne so efise wo se ye nyina yewu na oma no soasoa won emore ansana ereka chichire won emore enkodo won entoma emu edisisi won ekon ho na Israelfo no iye senia Mose ka kire won no na obisebisa Misrimfo ho dwete enwenie sika enwenie ne entoma na Awurade ma oma no anim ebanyam Misrim anim na odinia obisa ema won na ofa Misrimfo ajapade ekoye amen we just after say afedie makan na awuye no Pharaoh tatmo sore ya o say mpacho monko obia nyentem monko mempam kuwe mu kra quick obia enko eno ni Foster akan amaye eda mfoni ben ena ehunu wa hai Pharaoh odina ho kan se hwani Awurade a ese mamukosum no ena de wo say go and worship the Lord. Yes. Ede be na aba nsakra bi abanmu ana adusuan chese de bi he has been defeated wo act out of what say nenimo gu ase ne ma nyina ehu say na bosom ne kase ya wo ye ni nyina no onyame bi wo ho a wo ye de wo che no oso che no enti wo say kanene na fa Mose eni ro ne ko nanimo afedi ohina nkasa say monko frɛ fa Mose ni eromra omba ya message short message monko na monko so monyame na se monko na monko monfa bibia mo request ya meka se mema monfa nko monfa ni nyina nko na monko so monyame na the astonishing statement of making a crown say and bless me before you go afedi Pharaoh wunyame ama wakwama odi adom ahumobro adom ama o se sakra wadwen na tenase na nya nkwa no wanye afedie wenimogu ase enti wo actite se odo Awurade wo no Awurade enti wo se wo frɛ no ka chon se monko mo request no madie monko na monko bompa ye ma mo Awurade na won ne kuma no na on sakrai ne kuma na sakrai okay na emum no ope bibi keke de ombeko fi say ne mai hwe the whole Egypt kakrakei at that time o me biere through Egypt ne mu first born nyina wu na wo mu twaja ado no mu su no yes na ye nim guase ma no yes it was in mema mo akọ monko na monko so mi na mo yenwe ekọ akiri kakra bia wo se afi de message aye dey obi ananka wasakra na dwene wo se message tin wo mo na de eye de kra ne se o se Mose ka kire wo mo se na me ka kire Mose ka kire wo mo se wo mo kwa wo mo nsresre eniema efiri wo mo ho Misraimfo no ho na out of se wo mo ni nyina no na wo mo absa bobu asika ene dwete ene niema Israelfo behia fi se wo makosom wo mo over 400 years yes wo mo sisi wo mo akatua mu wo mo sisi wo mo bibia mu tinya me se monyenye saa niema ne nyina mfa nko na wo kaya disua na me de mita hu ni se na me ka so monyenye saa niema no fi se na nyame nim se o kwa akosi apam wo mo kwa akoya adaka bi yes place of worship amanyame yes and it will be here sa niema no na nye for their own purpose ntina no wo mo ye but nyame adwuma tirimu pa na wo mo kwa akosi ntimadai na afi wo mo de apamada ka asim no mo ye no de gold ne silver ne ye no nyame ninim die mu no wo mo nya sa niema no kransa no mo firi Misiri mu akọ and nti wo se
woman o ma won kwaso omunko no omunko sumo nyame enye out of love yes enye out of faith in the Lord enye out of anything na mum out of say nenimo guase enti no ene emonye dey mon consider Egyptians gave the Jews these precious articles only to hurry the people out of their place afede ye pam wo mokra munye nyamema anuanom awie brain trosem kire say ye bekwa ho kire mu sa obonsam betaye say the otai Israel for no nanso bedru brebi a amama mufo no bepam ye say monko munyame no wo he monko munyame no anuanom ha ne ye ni da so go and worship the Lord ade e me den say nyame ka kire Mose wanka say monko na monko jubilate David wanka se monko na monko dance wanka se monko na monko yeze out of womoa out of their own say womo ni je kwa na me fa so no e no mo construct enuma womo to ye was say the first thing was go and worship the Lord. That's right. He said Pharaoh Mose ni Aaron ba ye no de omudi kaka say onyame se ma me manko no mo ngede enkoso me so that worship no e ho no yeah wo ho ma me no mi enu say in every phase of our life unyamesom sese etoto form that's right hu hia nyame that's elder say wa cheche musa edi ama hedra say o say consecration of the firstborn and I say makan hu dwura no yenhwe se ne eno nso esi etie wo Exodus chapter just read Exodus chapter 13 no verse 1 and 2 no yenhwe asema wo ho no mo osine Awurade ka kire Moses say ye maka nyina Israelfo mu ade bia ebu yefunu ano wo nipa ene afiabo mu kronkron mame na media 1 and 2 amen amen great na elder yenhwe mfoni a yetwa wo ha se makan na o dwira wo mu no ehu mfoni ti sei ye hunu se onyankopon nam nadom so ne mobrohu so ekoyi Israel fi afri Misrim wa kire mo anamuntu a wo muntu enam owuo bofo a oba wo Misrim to wa kire mo se omfa moja enye dan empete omo apon ano sa moja ya omde pitin epon ani na akoye oje amom akoye deliverance amawom if you say eno namso no Onyankopon ebebo Israel fo no ho ban obiara a obe city ama Onyankopon asem no na afa moja no ode aye ne plano no ono obenya de obenya that redemption as a deliverance no aba na no na se hwe James 2:17 to 20 say James ka asem bi na was say but do you want to know, oh foolish man, that faith without works is dead? Jidia inyuma enka hono na ye jidi wuye Onyankopon bo se ne de for the ashe Israel for waye nsankyere ni bebere ama fara hu de etwa to no ene abakan ya ombewu nti wose momfa moja no ye de enwure mo prano jidi no mu bida nanso Onyankopon aka ne nti no wose omye de umtutu anamo no omde ehye omde ye omopono ano eno nebo wom ho ban ama omo abakan so anwu eno aso na ye de efa so ama Onyankopon adwura wom eno na efa so ama omo abeye Onyankopon dia enti twara no ma yehunu said ya kenkan Exodus 13:2 Onyame say consecrate to me every firstborn male na Onyankopon edwura Israel for abakan no a womo owuo bofo antimi ankom no womo abeye Onyankopon dia womo abeye Onyankopon possession na Israel so abeye Onyankopon edia Onyankopon possession na anso ho Onyankopon ka se mo ne mommoa all your beasts nti womo emmoa nyina so beye Onyankopon dia na ekere sen tese bibia e was asase enam so Onyankopon ye onyame a obo ade nyinara oye obo ade no sa eniema ni nyina abeye ne dia gold silver bibia efra asase so ena Israel abakan so eye ne dia the first fruit because omo na
onyankopɔn hyira no oyi wɔn firi Misraim no ebegu wɔn so ɛnam sɛ onyankopɔn ɛbɔ wɔn ban firi owuo ɛbɔfoɔ no nsɛm nti ɛkyerɛ ɔgyeɛ a onyankopɔn agye ne ma nti aha no ɛma yɛhunu sɛ onyankopɔn ɛne ɔbɔ adeɛ ɛfiri sɛ wɔkyerɛ sɛ ewiase deɛ wɔ nneɛma ɛwɔ mu nyinaa sɛ wasase ani sɛ wasase ase ne nyinara ɛyɛ onyankopɔn dea ɛna Israel so abakan abɛyɛ onyankopɔn dea ɛfiri sɛ ɔde ne mogya no ɛna agye wɔn ɛde afiri saa owuo no mu nti ha no ɛma yɛhunu onyankopɔn ne nhyehyɛ redemption and the salvation a yɛka ho asɛm no ɛfiri sɛ onyankopɔn ɛbɔ the firstborn of Israel no ɔbɔ wɔn ho ban afiri owuo mu ɛma wɔn tena ase ɛfiri sɛ yɛtumi hu sɛ Egyptian firstborn no nyinaa no wɔn wui ɛma agyaadwoɔ ɛbae na no na yɛhwɛ 1 Colossians chapter 1 verse 14 hɔ a Paul ka asɛm bi wɔ hɔ wɔde bɛtoto Kristo ho sɛ yɛfa asafo no sisi a asafo no ayɛ spiritual Israel a onyankopɔn ɛnam Kristo mogya de hyɛ no wɔde ate yɛn ho wɔde adwira yɛn ama yɛn nso yɛabɛyɛ onyankopɔn dea nti nipa baako emu ne yɛnam a yɛn nyinaa no yɛnya nkwagyeɛ nipa baako ɛna obewu ɛde gye yɛn de ne mogya de hyɛ no ɛbɛtɔ yɛn wɔ ne Kristo Yesu nti yɛhwɛ Colossians hɔ ano a meka no borɔfo na me nua no so aka no twi na ma wɔse in whom we have redemption through his blood and the forgiveness of sins nam no mu ɛna yɛn nyinaa no yɛnya ɔgyeɛ ɛnam ne mogya de hyɛ a obɛhwie gu Calvary no ama yɛnya bɔnefakyɛ afiri bɔnefakyɛ so ɛho na nam so ne ayɛ dɛn yɛbɛnya daa nkwa ɛnam ne mu ne yɛbɛnya daa nkwa nti sɛ Kristo ɛde ne mogya no adwira Israel ho a na nnɛ nso so yɛn nso the church no abɛyɛ spiritual Israel na yɛn nso yɛwɔ kyɛfa ɛwɔ Kristo de ne mogya no wabɛwu Calvary ɛde akata yɛn ho te sɛ deɛ mogya no a na ɛwɔ prona no a ama owuo bɔfoɔ ankɔ mu no saa so na Kristo mogya no sɛ yɛmma no kwan na afei wɔbɛtena yɛn mu a ɔboa yɛn ma yɛn nso yɛdi bɔne so ɛma yɛn nso yɛnya daa nkwa no a wɔsɛ ɔde asiesie ama yɛn no nti wei no yɛ ade a ɛkyerɛ sɛ onyankopɔn deɛ wayɛ ne deɛ dadaada mogya no wɔhwie agu ɛde ama yɛn deɛ aka no ɛyɛ me ne mmienu deɛ sɛ yɛn nso yɛbɛma kwan ama Kristo ne mogya no ne redi mu mogya no so akɔva yɛn ɛfisɛ nka Israelfo no wɔn amfa mogya no anyɛ ɛpono no ho a owuo bɔfoɔ no bɛkɔm ɛna Egyptians no obi a ɔbɛkɔ megidi sɛ wɔn a wɔn de wɔn gidi a wɔn bɛkɔ Israelfoɔ no bɛwura wɔn fie saa mmerɛ no wɔn nso bɛnya nkwa saa so na ɛteɛ ɛma yɛn nti onyankopɔn adwira yɛn sɛdeɛ odwira Israelfoɔ no adesuadi a betumi anya firi mu yo me da say wakyekye so afei ye move on afei yɛn hwɛ the crossing the Red Sea na nkasa no wo twa epokɔkɔ na nkasa no yɛn hwɛ Exodus chapter 13 and first all come from 17 na so mu free Egypt no onyankopɔn amfa straight because no mu ko straight mu ko face Philistine for no person mu free from fire to fire if you how we mu ye kwa na asa ko shia Philistine for won so ntokwa perform kwa nti chosen say odo mu fa koti kwan bi ye hwe ba bia onyankopɔn de omo fa ye no starting from Exodus chapter 13 from 18 no e dey back down to 22 ye hwe ne esi wo ho 18 no say nti onyankopɔn de ɔma no konton fa ɛsɛ ekwana ɛda epokɔkɔ no ɛso na Israelfo no ka antoa free Misraim asase hokɔe na Moses fa Joseph nnompe no efisɛ Joseph aka Israelfo no tap sɛ hwɛ na onyankopɔn baba hwɛ mo na momfa me nnompe mfiri hankɔ na osimu free Sukot kɔkyekyere Israban wɔ Etam wɔ Israel no ano enkosi 22 yeah na Awurade di wɔn anim awia monokum edumu sɛ
ɔkyɛ wɔn kwan na anadwo ogyadum mu sɛ ɔrema wɔn han na ɔnante awia ne anadwo na mununkum dum no antwe ne ho na ogyadum no antwe ne ho anadwo amfiri ɔman no anim. Amen. No what be the next 14 no verse 12 ediesi wo ho verse 12 enye asɛm a yɛka wɔ Misrim sɛ gyama yɛn som Misrim ɛno nie efisɛ ɛyɛ ma yɛn mmom sɛ anka yɛsom Misrim sene sɛ yɛbɛwu ɛsrɛ so. Amen. Yɛhwɛ mfoni bɛn ɛna kinkansem yi twatwere Israelfo ma pie Nyankopɔn de ɔma fa kuntu kwan so akɔ ɛsrɛ no so wayɛ munukundum ama ɔmo wayɛ ogyadum ama ɔmo mu hia bibia ɔde ma ɔmo na they go to a point a ɔmo anya start emoni mfoni bɛn ni hunu wa ha this mark me that say very interesting. You see omonya I liberated eko na nyame free you from oppression ya dia adem bio enti ihu say before mo kɔ no nyame group wom enti so they were working briskly to say soldiers. Yes. They go into groups, captain we are not no we ha sana nyame organize wom ema mo say organize wom na omutimi ni ko enti no wo say wo kra enemy bia hia kra usuro ha enti omokoye na omokɔ no na wo fero baka say munye ntemo mpa mo amonko na fi omokɔ a why persecution again na wo sa to awo so eno mo hu ya afi omogro ni say ade kebe bebu ade ntena nka ane bebu ha dia kagya Misrim na enyen saa so asem nyina ekirese Pharaoh me satifo every Pharaoh so ona ugya omkwanse monko na fe de wo hu sɛ Nyankopɔn mo Nyankopɔn no so na fe wo dada ho a persecute on bi ana sɛ atata wo bi o yes ekirese Nyankopɔn yensisi na twetwe ana sɛ nada no onim obia akomam yes wasakra onim onsakra ya onim intima ye nada yenye very frank yenye honest to ourselves say ye ka papa ye ka boni a ye ka boni yes na nyame ehu say oni edili a no oni edili 2 afi Israel for no nyame aboa aye ensencheni bebre I say the la fana wa ikura na wokunkum makan nti mo hu say nyame wotumi a in every situation circumstance obetumi agebo na makos pim resi na mo hu say Pharaoh ba ese munya ahwehwem kura say munyame na otwa mo free Misrim no aha so obetumi ahwehwem afide mo Nyankopɔn so bo so nti sa papa na tie nyina ye won resi nyame yo Misrim a akakra bi ekofi ohana no ayedin nti de nyame ayama ye enura no oha bi esaba yenhwe se de oyema ye no obetimi asam ayema ye bio ma yenhwe yemfa ye nkoto enema bi basa bi so ema yaba mumbu nemo yenya pintin na yenhwe se impo ye se onye bi ma ye a nia wayema ya tamfo kwa no yemfa nye eyi testimony ni nia dance enkyere afoforo so thirdly omokono omofa Joseph numpe se Joseph eka se nyame ba behwe mo nti owu no obewu no oka se momfa me numpe no ene enko yes momfa enka momfa na Misrim na momfa enko kina asase so Joseph no kra odi ma nyame nti numpe anka Misrim asase so. That's right. Sapa pepe na nyame odi enko bosha asase so ezisi edi nukure bra yewo ahunyenyem yewo ohaw mu na edru Misrim mu said the Joseph okwa ahunyenyem a okunya enema bebre nkunimdie ne
abasebɔdeɛ ne tumidie ɛwɔ Misrim no wamfa no anye na yi ɔhwɛ Nyankopɔn sɛ nyame dachi bi obeba nti okoso bo ne bra pepepe ene sɛ wo sika wanya ahode wadwuma so ani bibi bia ko pepepe ma wa emfa ho to so ne mo fa ho to Awurade so na sɛnea Joseph de ne ho to Awurade so owuye ne no mpe anka Misrim no sa pepepe ne nyame obai obefa ne mako sɛ dachi bi wu a onompe enka saje so nyame be nyane wo na onompe no akabom da koduru pocha sase so na se wa enye ne opɛ me so ma anye ne opɛ na se ewu a no be beka sase so oba obese na me hu emobɔ na ma ne mpare yen na yen hwɛ adesua yi se de Joseph etimi din eboa ema Israelfo bedi Misrim na chire no no nyina akɔye no sa pepepe na yen so yenye na Awurade so beboa yen obehu emobɔ na ye Red Sea no aba yakwam no esan se Pharaoh da so tiase obonsan da so tiase ibenya resi all the time na mo yenya pintin yen hwe Yakobon na dachi bi na obeboa yen amen amen me da say ni foster wa ya de pa wa chichim wa ma yen so ya tiase pa ye obia e wo resi mi ka say wadu resi wo yere wi afi ye Yakobon aya ma watwam akoy say Israelfo no uri fi se kane bi na wonte se ne wotie sisi wa beduru akon bi a anase wa guru abrabo mu pempenso bi a woje ho enje uri ya fi Nyankopon uri si de wanim batie na ebebai na hwe ne esiye yento aso na fe yenhwe after sa we ni de Moses answer what the ma Israel for brana omugidie eyapa Exodus chapter 14 verse 13 no kan bepem 16 no na yenhwe ade a Moses ekan wa ha 13 to 16 okay na Moses ka kire o ma no se monsuro munyina pinti na monhwe Awurade nkwaje a ode be kire mo ene na Misrimfo a mo ho onei mo ho nda biara bio Awurade be kwa mamo amode munye kom amen 15 no obeto aso yes yeah na Awurade ka kire Moses se ade na wusu freme ka kire Israelfo ema won kɔ won anim na wo de ma opoma so na tene won sa epono so na ba mu na Israelfo no ennante asase pese no so emfa pono emfinfin amen tuaso ebra wanim kakra okay na me de hwe me prim Misrimfo akoma na obedi won achi na mehye manim nyam ewo Pharaoh ene ne dom enyina ne entiase nam ne naponkoso no naponkofo no so no na Misrimfo no ehunu se me ne Awurade se mahye manim nyam ewo Pharaoh ene ne entiase ne naponkofo ene so ena Yakobon bofo a odi Israel dom anim no twen ne ho bedi won achi na mununkum dum no efri won anim be gina won achi na ebe free Misrim dom ene Israel dom entem na eye mununkum sorry na if ebe free Misrim dom ene Israel dom entem na eye mununkum ene esum na so ema han anajo na ama yenum antumi na ama yenum antumi amen yenum anajo enu nyina kuribra be kan 26 no edeba no na Awurade ka kire Moses se kire monsa epono so na ensuo no ensane emra Misrimfo ne won entiase nam ne won aponko no so ena Moses tene ne sa epono so na ade rechi anopa no epono esan echi besne senia na etie na Misrimfo no edwane behyiae na Awurade ka wongu pono mfimfin na ensuo no esan nachi ebekata Pharaoh dom entiase nam ne aponkofo no a oti won ba epono emu no enyina so wo mu ba kumpo anka amen yen fantwere hasin eda yen show Israel for abepem epokoko no and ensekyereni a esese omusha asese omubebo nyame sobo but this is what happened mfoni be ni hunu wa ha
funi ehu na ye gidie and the first 2 Corinthians chapter 5 verse 7 was say, for we walk by faith not by sight. Ye de gidie na nam ene de yehu ye nyankopon no pese ye adwene ne ye nyansa no ebro de ye huni so bisa woni di ye kai Pharaoh no amudwane no ono cross go eti edru de de ne de ase no nyame ka kire mu osi go monko enipa ye refi onyame Yes. na omeki eniema miense bi wo say do not be afraid. Yes. Enuanem ye nyansoma yesu mi nyinaa sese duru ba bia ne yaboto ye free Ghana ye ba no ne ye koje visa ne ye bompa ye saa ye nya visa be duru kroma no Saturday no osi adwumam ada ye menye sika ntua me dai ka na wure fi wunyame no a na ehia wo Yes. na wo bompa ye frɛ no no wo se waboa mo abeduru ha wonim de nti wado abeduru ha enso nei wajai ehunti eka eda kenti no wo mo timi gina saa okunu mu a wo mo eti onyame asem kokonka no asisi bebre yie. Yes. Enti ye a Christopher say de nyame ka chen say march forward. Yes. Going mamu nsuro mamu hwe de di mo achi mi na me di mo kai wo mo ko nyina no mu ni so nyame bofo kra ka wo ho wo mo de wo mu ni ma ne se Mose de di wo manim na e ka kire wo mo nyame ankasa nkyere nyame ka kire Mose was tell them what not to be afraid onyame anu masem ena esiefa de toso was stand still munyina pinti enuanem tore bia bibi kitua bia asafo mu a ena me de me ko ena monka no kra na moyeze asafo ne ye ho ade a Israel for no move on eko no ho na ka wo mo ho na di wo anim de bia enuanom de bia taka se ye ba sori ha ye nim onyame abofo a etwa ye ho ahia wa ha enti ye ne ye bibia no moma ne nsi awurade so. That's right. Ne awurade ne beboa ye ti ne mienu don't be afraid, stand firm. That also means what say you will see the deliverance of the Lord. That's right. Enuanom onyame nu nyam enye de ye koma pene nyame ye maye the onyame no hwe beboa ye kwagye no eno ye what say you will see the deliverance of the Lord. Yes. Eto de bi adwuma no kura wo bu homeda so kwa kwa sika no kura de ma wanso na enso se wo jai betena fie na som nyame homeda na sika no kakra de ba ma wo no eye nhira bebre eni ntino de nyame ka kire ye ne se ye nyame no onya ye me nkoko a ebro yeso 1 Corinthians wo se nyame emma nso hwe ebro yeso nyede emma yeso da muni nyansa che nyame David. nyame no di mo ani mo de mo ko no muni na de tiri mo po wo se mo de mo nkonko kai na me nyame betwitwa age mo de toso ne se wo se the Lord will fight for you. Yes. Ye nyame be ko ama ye Israel nyame no okokroko no otumfo no mobrohunfo no wo ka ye ho wo ye nantiem ye bibiem enti Israel fo akwantue no aye lesson subject lesson for ye the last generation. That's right. Yentimi nkonkon kai wo ye nyanso mu yentimi nkonkon kai wo ye gidie mu ne tambia ye gidie no asede ehihi bibi kakra bia ne yaboto enua no mumie nhwe ye vize eniema nan ye nyame ka kire Moses won kan kire Israelfo no se de ye akoche mu a ekunimde be ye dia stand firm. Do not be afraid. You will see the deliverance of the Lord. That's right. And at the last one, was say the Lord will fight your battles. That's right. Onyame kan ye ho. Na sabri, yeah, emre eniema aye hu. Ye move forward in faith. Gidie, was say nan, was say gidie ni mo obi nyede. Enso nyame ani. Great. Momie nkonkon kai. Ye nyame no wa ye krad wodi enim de nyina. Na se de gidie ebompa Yesu frɛ na ebehu na onyam kase wo yasetem enti Israelfo enkuranhye se mo nyame de ma wo no eno enene ese Yesu ye fa ede ya akochem edie mu nti amen Amen. Me da se eda che wache mu kama pa busiafo se na na me ka no minim resia ewo wanim samre utie yen ebia bibia ya kwansidie pa de amawo enema 9 ene epese de hye wo nkran se na eda che aka no ne dikan osime nsuro na etosimienu osi gina pintin
na ɛtɔ so mmiɛnsa ɔse ɔgyeɛ ɛɛba na ɛtɔ so ɛnan no ɔse onyankopɔn ɛbɛko wo kono no ɛde ama wo amen yɛnto aso na afei yɛnhwɛ yɛdesua na afei yɛnsɔre so afei deɛ nyankopɔn ako Israelfoɔ no ko ɛde ama mo wabie epokoko no mo fam sɛ na ɛtwɛsɛm no ka no akwadaa no ɔwe akora mpo no efiri efa mu pieyɛ ansa na onyankopɔn commande epo no sɛ onsambra back na afei ɔmbe swallow Charles no ne Pharaoh ne ne nkrɔfoɔ enyina afei dɔm kɔ pie po na no enyom na afei omusa hymnals enyom na afei Moses ni Miriam yɛnhwɛ enyom omusa yɛnhwɛ content no kakra ɛdɔso wapa from Exodus chapter 15 verse 1 to 21 in aba yɛnkan up to from 1 to 5 no yɛnhwɛ content no kakra bi na yɛhu sɛ ne enyom no emu nsɛm no esiti ɛteɛ Exodus chapter 15 verse 1 to 5 na yɛhwɛ sɛ ne emu nsɛm no esiti and into radiasem ɛna Moses ni Israelfoɔ to adwom yi ma Awurade ka sɛ mɛto Awurade dwom na na wama ne ho so ɔpɔnkɔ ne ne sotifoɔ no wato wɔn agu ɛpo mu ma hoɔden ne me dwontoɔ ne ya Awurade na wayɛ me nkwagyeɛ ɔno ne me Nyankopɔn na mekamfo no ɔyɛ mɛgya Nyankopɔn na mema ne so Awurade yɛ dɔmarima Awurade ne ne din Pharaoh nti asɛ nam ne ne dɔm no wato wɔn agu ɛpo mu na kofoɔ a wayi wɔn no wamemene ɛpo kɔkɔɔ emu ebun akata wɔn so wamem ɛkɔ ɔsɛyɛ tɔn sɛ ɔboɔ amen ɛda finally yɛnhwɛ enwuma a ɔmotue no content sɛn na saa nwum wei yɛnso ebetumi abɛyɛ yɛnso yɛnwum mini amedase je samre de anigi aba yes Rusie aba onyankopɔn ɔgye a wagye wo afiri Misraim no ɔmotimi atwa epokoko yi Pharaoh ne ne dom ɔmo awu tidie no ɔmo yɛ kameno wa ebia nka yɛbɛka ade ahoho ayɛyɛ ho yɛbɛka de yɛtimi ayɛ yɛ ne yɛse nanso yɛhwɛ nwom a Mose ɛto na ne nua ba Miriam soso abesom ene mai to a na yɛyɛ aseda entontom ɛna ɔmode ma Awurade wɔne a wayɛ ama wɔm na ɔmo bo Onyankopɔn abodini ɛhoɔhoɔ Onyankopɔn sɛ wɔyɛ ɔkofo is a warrior ɔkofo kɛseɛ no because ɔno na agye wɔn afiri Misraim so yɛhwɛ verse 11 hɔ a mpakyɛw kan 11 hɔ mai na yɛhwɛ 15:11 hɔ hwan na ɔte sɛ wo Awurade wɔ anyame mu hwan na ɔte sɛ wo konkron yɛ mu wɔ ne munyamfoɔ nea ne ho ɛyɛ hu ayɛyɛ mu amen adeɛfoɔ amen ɔsɛ hwan na te sɛ wo onyame ɛwɔ anyame mu nsamra yɛsua adesua ɛtwe yɛ adwen si bibi so sɛ nea na ɛkɔ so wɔ Misraim sɛ anka ne no yɛ kan test we ya nyame sɛ wɔ anyame mu ne yɛ nte ase papa but wayi enam adesua wayi na didi akyerɛ yes sɛ Misraim hɔ na yɛ abosom ko a Pharaoh yɛ bosom na yɛ bosom awia yɛ bosom nsuo to yɛ bosom agrada yɛ to bo a yɛ bosom bibia yɛ bosom nanso Onyankopɔn nam Moses so ɛkɔ Pharaoh anum no saa bosom no nyinaa no wɔn antimi Nyankopɔn tumi no edifiti wɔn Nyankopɔn de ma Moses de poma to hɔ a ɛda ne wɔ ɔsi poma no wɔwɔ no ɛmene Pharaoh magicians wɔwɔ yes wɔn bosom naara wɔn fi sɛ wɔn provide bibia no Nyankopɔn ma saa nsuo no ɛda ne mogya Nyankopɔn ma ntutumme ɛne deɛ keka ho nneɛma bebree si mpo deɛ kotwa atɔ ne abakanye omuye nanso wɔn abosom no anya de antimi ansivu nanso Onyankopɔn ni tumi a ɛnam so ɔyɛ kɛse na ɔyɛ abɔdeɛ no ɔyɛ Onyankopɔn a wɔso to wɔn tontom no yɛhwɛ 14 hɔ a wɔsa ka bibi wɔ hɔ pata ɔkan hɔ man 14 verse 14 14 no 15 14 15 hɔ a ne ɛwɔ 14
ɔse amante na wɔn ho wo so yi amante ahopopo ka wɔn a wɔte Philistia amen amante na ɔmo popo ada na ɔmo popo so ɔmo ate sɛdeɛ na ɔmo si horo Egypt no yes sɛ Egypt wɔtumi wɔn wɔ nyame akɛseɛ nanso saa mmerɛ yi yɛhu sɛ ɔmo nyame no ɔmo ɛnyɛ nyame bia ɛwɔ nyame baako pɛ a ɔyɛ onyankopɔn ɔte asefo onyankopɔn no ti ɔmo mma onyankopɔn so na ɔmo ayi na yɛ yɛhwɛ 17 hɔ a na mede ma asɛm no ba wie no 17 hɔ wɔsesɛ wɔde wɔn bɛba na wɔbɛtɛ wɔn ɔgyapadeɛ bepɔ no so Awurade faako a wɔde hɔ ayɛ wɔtenabea kronkron bea a Awurade wo nsa asiesie amen onyankopɔn de Israel bɛba wɔ ne tenabea na sɛ onyankopɔn bambɔ ne ne nhwɛ so pa biribiara no wɔde adom wɔn bɛtena onyankopɔn na ase ɛno ɛho nnwom na ɔtoyɛ yɛde ba yɛn so a ne mmerɛ mu ɔka no Revelation 15:3 hɔ sɛ mmerɛ mu bɛduduru a yɛn so yɛbɛto saa nnwom yi a Mose ne oguamaa no nnwom no sɛdeɛ onyankopɔn nam n'adom so yie Israelfoɔ no firi Misraim na afei atamfo no a yɛ Egyptians no wɔn ntumi anya wɔn so ekunimdie no saa so na onyankopɔn ɛso bɛyie yɛn afiri ɔbɔnsam no nsɛm na yɛyɛ nkunimdifoɔ si yɛde yɛn ho to no so a na afei yɛ nante na akwan so a yɛn so yɛbɛto Mose ne oguamaa no ho nnwom sɛdeɛ waka no Revelation 3 hɔ no nti nnwom wei no yɛ nnwom a ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa no saa mmerɛ yi yɛtumi ɛto ɛpagya onyame nea wɔyɛ ama yɛn ɔhaw a yɛkɔm onyame yi efiri mu ɛwɔ sɛ yɛtontom no nnwom no mu biara ni hɔ a Israelfoɔ no wɔn agye saa nkonimdie no de ma wɔn ho na mmom nkonimdie no nyinaa no na yɛ Awurade dea wɔn ankasa yɛn ne yɛtumi adi wɔn so to da bia onyankopɔn boa yɛn na wɔde yɛsi baabi yi a na yɛde yɛnim deɛ ketewa bi na yɛwɔ no yɛfi sɛ yɛnyɛ a ne yɛde yɛn ho onyankopɔn me yɛ akyɛdeɛ bi ne yɛde yɛ adwuma a yɛfi sɛ yɛnyɛ nyansa ne ahoɔden ɛnte saa yɛmfa yɛyie ntontom na aseɛ ne nyinaa no ma Awurade ɛfi sɛ yɛ akyɛdeɛ a ɔde ama yɛn ɛyɛ n'adom ɛna ɔde ama yɛn ne yɛ ahoɔden ne yɛ tumi medase we have nothing to fear in the future said the man what kind no say bibi wo ho anyame obedi boye hu ama ye gidi anu ado anko aka kire ye na sunam so wo na eledi ninti no we have nothing to fear in the future that's right medawase abusia for ahase na hede ye adusua na ebetwere ayede pa ye adusua to so ensia na yede abro no through the Red Sea wo twa epokoko no kwasem say yahu experience no yahu ombe du epokoko na faru di omachi no ne omo ye ne ahoade anyankopon ye na afei omutumi efiri pokoko next week no so ye ba behwe nkwa bodo no ne nkwa nsuo no in fact experience no ebeto ase say the set off ya nyahu first encounter the eba ye be sa hwe next week so omo kɔ no nyinaa no nye sisi omo akwan mu ene okwan anyankopɔn fa so ene omo tenaye na afi ya hwɛ adusia betimi asua afrim sɛ this week no ye no ye sa na next week so for afidie to London Ghana men da kwan for Sabbath school na afi na me ka won so sɛ wonya subscribe to your channel we na wo hwɛ wo YouTube subscribe to this channel na afi so wie so afa sɛ mi adama no so sɛ na be ya yes adusia ya wonsa ebe ka bi meda mu nyinaa ase sɛ mo ne ayesa bi so onyankopɔn enhyira mu nyinaa katoni na mema foster enhyira so emaye ai mompae ero wase nyametumfo a wakyerɛ yɛn sɛ wotumi na brabo mu ma yɛn suro okomu ma yɛn suro na yɛn nyina pintin ne hwɛ wo Awurade sanse wadi abonsafo nyinaa so nkunim na wo ana wo kuta ewiase nyinaa yɛda wase so ma yɛ rehyemu ne nkranhyɛ sɛm saa boyen na ɔko a ɛwɔ wiase ɔhaw amanehunu atete abebrɛsɛ yi mu no osun ne setwere yi mu no yɛmpagya ani nhwɛ wɔ Awurade ne yɛhu sɛ aka kakraa bi na ɔbɛfa yɛn akɔ aka kakraa bi na yɛn ha no to atwa onyamabɔ ne boa yɛn saa
na hyɛ omaden ne tie nsufrɛ ne watie ne wahwɛ ɔhaw amane bi ɛwɔ ne so a Jesus koma no daa na hyɛ ho animuonyam ɛda wase kosi sɛ yɛbɛsan hyɛ bio no nyɛmɔbɔ na bua yɛn ne kora yɛn mu yɛn so wasɛm ne mu wɔ Yesu Kristo din mu nti amen. Amen.